aka enafuane kakra bi na ye Apostle Kwadwo Safo Kantanka adaduanan no abusua enadofo ede ahyehye so enu nti onabosara adwasafo brano ne brano wodi abusua no anim emomu kopiemu ewa manpanifo ahodo atenaye na omakwa kopiemu emampani dada eya His Excellency Nana Addo Dankwa Akuffo Addo atenaye akwose se sada ne dura wo mo pese wodi nanimonyam ebeta adwumadie no achi Senia mamre ene amanie etie no se obi eto nananom ewo nsiedo anase okone nkrechi a ewo se abusua peda wo betena se na wo fa adwen edapote a wode onikro no ebekọ akoto baabi e wo se wode no eto mekire se wo bekọ akosie no anase obeye na yie ne sasunti ena ebra wode ne ho Safo Kantanka akra eko ekra no abusua abomoden atena se na won akọ adwenkro mu se ehye ne mebosome ne da etoso aduonu won ebesi nkonwa na woni adofo adwendwen ho edapote a wode akra ebekọ akọkyere ebemu na esan emeritus ne dibia ene nesu ene ne ban ewo man Ghana mu ene wiase afana enyina enti na ewo se abusua bo anan ne wokọ mpanimfo etitiriw ene enintin ho na wokoto nsa ede fra won amamre ekwan so enti onimnyamfo lawyer Adwo ene abusua ede wani akyeremu ewo kanema mpani His Excellency Nana Addo Dankwa Akuffo Addo natenaye ekobo no amane esanso etonsa de frɛ no sɛ hene mebosome ne da etoso aduonu akra emfa nanimonyam embetai akyire na bribia enkoso toten ewo ode ne ho Safo Kantanka na deduanan no emu His Excellency former President Nana Addo Dankwa Akuffo Addo echeche abusua ere edito wanim sɛ ebre ne du a ode nanimonyam ebeba abetai dwumadie no achi ama no ayefe senia akra enso akoma ebeto ne yem ewo baabi biara wo da ira awanya ne baby cop Apostle Kwadwo Safo and me send idea yes Ghana for no be any me ba house so I'm saying me so it's me sefata so me ba ha ne na mo ba bo boss amani na ko bia so me say e meet me job any kwan for na no be say no say e meet me bia me that's 20th of this month. Yes, Monday. Monday. So we'll find a way to at least to come 14th day. Okay. You know that's so very good. How they be ban pa. It's if you mom nyina yakọ. No ko se. Why? No shedding. Mo papa so we je bibi kese pa wo Ebra former President His Excellency Kasawiye na Honorable Adwo ejina ebusua nemu eda Nana ase se waje atumu empo se woba ne nchen no waje won fel so na afei so wode to nanim se won enna enye nyanka biom esan se ode ne ho Safo Kantanka eja won edema ejapa a onim se obetumi ahwe won so a wono ene former President Nana Addo Dankwa Akuffo Addo His Excellency enunti se won efuma won bomodin ase wobetwe won abata ne ho na wasanso atenetene won Your Excellency Send chief linguist a kind. Nina ni betimi e dia bedwan waso. So akonya aba ho sei na wo se ma wo hu bebi antoto ya kwesi. Nti wadan ma adwade ye di midi kwa so esrew. So do wani munyam e ba betai dwumedi n'echi na bibia aye kama na ye kura n'echi kura so a ye de e hu hyehye so be free Otiko poso enase edi aba. Nyina yetimi akra nchi. Iti biu ye beda wase.